Sɛdeɛ lawyer de wie no, Alan camp nso, yɛn nso yɛgye di sɛ ɛho bɛhia sɛ yɛbɛto no nyinaa faako. Yɛn nyina soɔ ne sɛ lawyer kotu atene ade, mempɛ sɛ mɛkɔ ne nyinaa mu biom, but wohwɛ sisi a baabi a party no gyina no a, in a way ɛbɛsa yɛ less costly for the party because wohwɛ a, sɛ yɛsɛ yɛkɔto 16 regions a, ɛwɔ sɛ Electoral Commission ɛde ne nkurɔfoɔ ɛde kɔ nipa baabi kɔ the 16 wobɛtua wɔn ka. Resources ɛwɔ sɛ security employ to all the 16 regions. Hwɛ the things ɛwɔ this contest yi, sɛ yɛkɔyɛ one constituency by election koraa, yɛtumi organize the police apparatus from all the nation. Hwɛ, na sɛ yɛkɔ ayi Assin, yɛ deploy people from Ashanti, from Greater Accra, from northern, ne nyinaa sɛ ɔmo nkɔ one constituency. Sɛ yɛkɔyɛ no all the region nso a, it means sɛ ɛwɔ sɛ region biara deploy police, yɛbɛhan venue, wei America nyinaa yɛ cost o. But sɛ yɛsɛ yɛkɔyɛ ne nyinaa wɔ baabi faako a, Electoral Commission ɛyɛ one team na ɔde ba, nipa 800, yɛmfa sɛ one constituency. Mobɛtu awie sisi. Ɛno koraa no, wode 132 ballot box, nipa wɔ hia ɔmo paa boro so ara no ɛyɛ nipa 12 from Electoral Commission. But sɛ yɛsɛ yɛkɔyɛ wɔ 16 regions a, Electoral Commission will employ more than 200 people, logically. Ɔmo wate ase. Ɛno da nkyɛn a, ɛwɔ sɛ party naa nso sa akɔ hire venues for all the 16 regions, cost involved. Ɛno na nkyɛn no, yɛnim sɛ nipa 10 a egyina nyinaa no, obiara resources biara no sisi o use. Yɛwie election no, obi a ɔbɛwie ni biara no, saa 10 yi a wɔsɛ wɔn sa akɔ kyerɛ pɛ resources ɛde bɛboa party no ayɛ 2024. Saa nkurɔfoɔ yi ara no ɛɛsa bɛ employ agents, sɛdeɛ ne lawyer kan, ɔno abɛsa pɛ ne internal sɛ security so ɔmo a ɔmo bɛ monitor o to the various areas. But sɛ one center, saa nkurɔfoɔ akɔ employ ɔmo, ɔbɛyɛ aduane ɛmo, ɔmo bɛyɛ den, ne nyinaa bɛyɛ faako. Ɔma yɛsɛ yɛ transport nipa nyinaa from baabi akɔ baabi faako no, ɛyɛ costly. Ɛnyɛ costly because yɛni yɛato aba pɛn si yɛsi yɛ pɛ a, aba yi, the center of Ghana, Sunyani, bɛba mɛboa yɛn kɔtɔ aba no wɔ Sunyani. Obi ofiri sire mu ba, obi firi sire mu aba abɛduru, ɔbɛtɔ aba no awie akɔ. Obi ofiri Volta ba, ɔbɛtɔ aba no awie akɔ. Wɔnda obiara ni wɔbɛda because nipa 800 akyɛ aboro so, 1, 2 o'clock ɛbɛto awie. Nkurɔfoɔ sɛ the risk yɛbaa se party mpanyinfoɔ over 6,000 akɔ baabi faako ato aba. Ante ate nka. Yɛante ate nkabɔ no biara. Ɛyɛ den na less than thousand. 891. Enu 900 koraa, yɛbɛka sɛ the risk involved na dɛm deɛ yɛ mu bi no deɛ, yɛsa dwene ho paa. Ɛyɛ baabi a lawyer sa de wie no, the inducement ɛwɔ mu. Inducement from where? Ɛnyɛ na o maa sɛ ɔte kurom a, wonim deɛ ɛkɔ so. Ebi na lawyer kan yi, hwɛ waa wo maame. Ɛnyɛ ɛyi wa. Me maame Elizabeth Adjuma. People's mother, yɛn yɛn ne na ɛte kurom a, na ɔde bike akɔ gyina maame ano. Ayi wɔn nso ɔsesɛn ayi Council of Elders, wɔn nso ɔsesɛn. Why do you do this? But ɔma yɛ wɔ party yɛ nim deɛ nipa ti mi yɛ. Me ma kɔ election a, Council of State, okay, yɛfrɛ pre ɔmo hu sɛ presiding members mi na ɔmo na ɛkɔ ba ti akɔ yi ahwɛ yi a, ɔbɛkɔ so surprise. Yɛfrɛ nipa no kaka because nipa ɛtɔ ɔba no yɛ less than 90. Yɛfrɛ ɔmo kɔ gu baabi ne yɛde mic yɛsi panyin paa sɛ wɔn mo kasa na waka masa aba na mo kɔto no mɛsɛ mo nto nkɔ ha. Eti ame kura na bu a yɛ ni enya bi o, kyerɛ sɛ wɔn a wɔn tuma na kyerɛ sɛ wɔn deɛ ɔmo asi nkete. Wɔn asi nkete, very good, but yɛ free But sɛ what makes you think that when you gather at one place, there will not be inducement? Because we went to Accra. And then on the day, the national elections that you did at the Accra Sports Stadium, sika di ɛnfiri hɔ. Ɔman People were even at the time ɔmo ɛto aba no koraa were campaigning. Powers that be were calling for shots here and there. Eti mo hyia mu baako a, deɛ ebesi wɔ region no ebesi. Why? Amekyerɛ wa deɛ. Kyerɛ me. Yɛkɔ Koforidua na region a mebɛn wɔn paa yɛ Upper East. Ɛna wɔn sɛ Koforidua national election no, wɔn de region biara ballot box sisi baabi na yɛto ne nyinaa wie na wɔn bɛhwie ne nyinaa bom. Upper East fo de wɔn nsa agu wɔn ti adan yɛ wɔn sɛ, ah, sɛ ne yɛn sɛ yɛbɛhwie abom ne yɛaka abom a, kì í ato ankɔ baabi a ɛto kɔɛ, cause wɔn bɛ nyinaa no, wɔn candidate ne Stephen Ntim na wɔn bɛduru yɛ no, yɛfrɛ wɔn no wɔ hɔ ara na regional minister bɛfrɛ wo mu, yɛka kyerɛ mo bia wɔn akɔto bi a yɛhwɛ nti wɔn ɔkɔɔ so yɛde ballot box asi wɔ wei deɛ. Osuro nti ɔkɔtoe to owi a yɛka bɔ nam sɛ alaila. You see, but wei deɛ, yɛkɔ a, Asante Region, Brong Ahafo Region, Northern Region, obiara tugu baako and yes. The same thing wɔn sɛ ɔdɔ ne nkabom ne yɛpɛ sɛ tena party nnɔman ɛbɛsa yɛ deep. And because that day obi akasa ti obi kura obi hyia no ɛne na asere. Yes, ɛna ade ne yɛ kɔto no, wei kɔto wei to, yɛ wie a, wɔn five na efirim no koraa no, wonim region kura tu ti awo. Ɛna wa five na wei ne nso wonim region kura tu ma awo. Wahu na wokɔto yɛ kɔto region na obi bɛte yɛ sɛ Asante Region wɔn anya bi, me nso mi ti ne mi ti paa firi ha na ɛskin deɛ ebi aba mu. Me yere ne mma so anto. Anto ama mi ntumi ankora nso ma anto ama mi ho. Eti yɛgyiri sɛ party nankasa koraa ka bom ɛne ade no nyinaa no, yɛkɔ faako kɔto aba no a, yɛgyiri sɛ bɛboa party. Bɛba ɔkyɛ.